Yesaya tinson. Na eba se Usia ba Yotam ba Ahaz a oye Yuda hene breso no. Syria hene Resin ne Israel hene Peka a oye Remalia ba Jerusalem. Se wone no rebeko na wantumi no. Na obeka kire David fie se Syria bebo Ephraim so. Ena na koma ne man akoma woso ye. Se de kwaye mu nnua woso mframa anim. Na Awurade ka kire Yesaya se Friko King Ahaz wone ubasa yaso etifitade suka no ano a ekire intumesifo 14 ponso no na ka kire no se hweyie na yekowu ensuro na mawakomentu nyentia mienu a efiri wisie yinti Rexin ni Syria ne Remalia banabufuhie no nti esane se Syria ni Ephraim ne Remalia banapam trinso apamone se moma yonko Yuda so na yonko ha no na yemubu mumfa na yensi tabel bano hini wumunti Se na Awurade se eri nyina na erema na Syria tri ne Damasco na Damasco tri ne Resin na ehamfrinhia diosia num no wobebu Ephraim na anye oman bio Ephraim tri ne Samaria na Samaria tri ne Remalia bano Samori nyinia mori nyina. Na Awurade toa so ka kire Ahaz se bisa Awurade Onyankopon ho senkyerene efa esan kwa asamadu ekronkosuru. Na Ahaz se Merin misa na merin so Awurade menhwe. Ena o se David fie muntie ha mo ha nipa yi eno so maamo se mo be ha me Nyankopon so enti Awurade no ara be ma mo nsenkyerene hwe ababa no benyinsen awo obabanin na watuni din Immanuel ase ne Onyankopon ne ye no ho nufusuo anisrade ne ewo na obedie bra ohunu boni chire ne papa fa no na abarima no nya nhunu boni chire ne papa fa no obeja asase a osuro na hemfo baanu anim no Awurade de nabi beba wo ne wo man ne waja fie so na emada fribra Ephraim ti free Yuda hono ene Assyria hene na eda no Awurade bebo hwrema afrengwansna owo Misrim asuasu awieye no ne wo wa owo Assyria asase so no na won nyina aba abesisi monhwe a esane krunkrun ne abotan mpapae mu ne enkase nyina so ne esre nyina so eda no ara na Awurade yiwa na wabono pa asuoja honom a ene Assyria hene no beyi etire ne nan hunwi na ayi bodwese nso na eda no obi beye ne nantwibruwa ne nwan mienu bi na nufusuo a obenya no dodo nti obedi nufusuo anisrade na nufusuo anisrade ne ewo ara na wona obeka asase no so nyina bedie na eda no beebiara abobe apema edi nwetebena apem kane wono beda ne enkase ne nankyemsen aranko agya ne tadua na ode beba ho efrise asase no nyina aye enkase ne nankyemsen aranko na emepa anka ode aso doso nyina no nwure ne enkase huhunti orenko hobio na obeja anantwi akoso na enwan atietia so